better for my wo akwaba what's in the next story about becoming son me dwene ho kra mentias ye wonim say wiase esono anu aye de bobesia na esono anu aye de tia bosia no e de tia ka na ne kra de eche se menti abrantie biase o wodum peni fie so abraso se wo ware uni sika ho nso ne wakobo besia e wo bi honom se wo de koware na nipa ye hu mobode amawa enne ebreso nse wo tue sika na manipa na ekwan abrante ne de maame na efa so no odi nipa na efa so no odwen ho kra wonti ase se wo ye papa na je o se wanye papa na ye o maame ye ba be pie mu ha se ansem a wo purugu ho ne yensem pii eyensem bebre ka me ho ne yenkonko tie mbra ne ye ba ye beto ya adwen na afa efutu ewom no yafa ne de etutu ye ho yenhofo yenko ne yenkonko hye video no embra sisi a ana wi amawura akwaba yaja aba haidi killer bitia akwaba ni amani killer ntua o dimrika ba is up fanboy fanboy kokotro they say fanboy so ne ire you know ya nya mfa amapusi no asumdue ba fie ma oyese de ese so ye no obeye enti na ma miami nua ba wo ye dofsu panyini wa asante be kwai oba asante miami name me ma ho to wo no me pa cho udi de sai na aka safri he me pa cho ye frame ata ai mete kumasi ampa ba me ai wo boshan ampa ai boshan ampa me hona mete ata akwasu ana ataya wadaro mataya tiafo me ba no oba ne hwan sa ata bia yemba adentia ane se me yo hunta papa afi na bi mun na wo bi se afi na mewo se ma ha se ejije so obi a ho de so na we ha de chonkia obi a ho de na me ho ko bi a ho de party mia me ti abo me se me yo hunta papa na wo bi mewo da me o de me no bi ti to safo ya no nya puna no de apo obi wo to safo nya puna no de apo se o sika safari re me se obi kwanyem no ya ntafo no de be hyem kra beje o ma ka jere ma ye pipa to say no DNA enye se me be hwe no ama wa wo wie na di be se mfiensia obi abasa ye ne dia o be DNA enti mesen san krata se o di abre maje o mo ya ntafo no nko ade maje nemo no DNA master ye nya ne sa ade makame ngo ntafo e bitwa wonya menya o ya kra me bompa ye tia ye twam Yesu oya ntafo no me ma okay enti ataya ena ewo yenim hei ata wona waba yenim nyabotre ma wo ho ede asem ena de waba me ni metiefu anim yo nana me dase oni wabedwafo me pa mo chew de etie ni say me twa bag e wa de hyiman ai ke wo ho ba bi ton bag bebre na ho na me wo na e ho hwehwe me edin a wo de behu me ya baba ako ababa ako wow sa pepepe okay enti ye nyina ye ho boni bia nim me ne obi a te kama enti dako ena girl ba ko o me opposite sa oni de otwa entade ye friend ya echama ena oba me patem be ka kire me se aba me pa chew me pese wo ma miska kakra ena me se o de ye de no se o de hyeni dwanum ena mbisa ne se eye no kre ana se odi agro no se eye no kre ena me se okay ontena se nti otena me nchen komodidie mu a ena se ope 6000 ya kanetiti 60 million no nti menini didi nkoma na meka chen se me de misika ne ye madwuma enu nti ye nyina so ne ye wo ho enu nti opese o giska ne bidi a menene be ye krata ato so enti me se me de misika ne ye adwuma na wotwe bia me nya bi ne me madididi enti sa na tie de a me de mana ono nso na wotwe bia obema me bi de adidi fine oti ase ena okobo krata ba me pa cho krata enini okay ena ode ba ena me ma me bla ba ko be sign ya dansini na me so me sign ena ono so kofa obi be sign enti ewo ma no ode na otwe no ode bi de wo so ode ma me no ode ama me ewo ma no ode ama me tinana
edi be na kakra na ofa obi so bae o se ni nua ne de maame brago a obi anim se efre no akosua brago ena odi ni nua ne so bae to odi ni nua ne bae no se aba me nua kumani na ono so so pebi ena ono so ba begiye me ka the same thing am ka kire ni nua panyin no me ka kire ono so oso obegi no ono kra de baby owo no one man bi ye bi aha ena ogiye ono so gi 5000 nana me kan tia waso ewo ma na akosua brago so di obi bae bema ena o se aba me pa chewo brain so madam fo no ono so ton cars enti o peskani bi akwa so ni sika so akoyi ni car me hwe din nam se da bi mame minnimu be me wo no sister mi enu ana ye adwadifo aye wo ha oka mi ka bia wo se da bi mi fama no nana oje 110 hoi na we na wo ma se wo mu ye emprafo hwan akosia blago eni Isaac owusu wo mu ye emprafo wo mu be wale me so minnim hwe enti de wo ma ne se afei edrum mebon baka kire me se wo mu be wale nam si yo ehyehyaya no mu de to manim nam se no de mo be wale ma wale edru ho no mebabi ana ma baby ampa time ni dru ye no mu de hyehyaya so no o mu ye memre da ho ade ofie mentimi anko na kasa ne nyamu no ebe kakakra ma ifro na bedu no ena Isaac no be ka kire me se o ma memu o mu ba program no o mu ye se baby o mu beda ene baby a o table o mu akosati ni ade o so de eyi sisi ho fine enti me ma no 30 million na on fan koye se adwuma ne o ma memu baby o mu beda nyina ana m ka che ni se miniska ska na o ma beje no edoso enti miniska me so me diska na ye madwuma opa me che obia na o ka che me se no kra de 30 million no kra de e ma me fan kan ska na o ma boleta abre me ne ho oya ifro no wie ya nwumra na de chen ya odum sika be ma me 30 million no ena me see you ti 30 million ne de na na man fa ma pepesim esan gidie ne asama o ka kire me nti enti hwa na me koyi 30 million na me de ma no odi ama Isaac go wusu me de aka no ho ama ne sika na koye 140 ya wone maami brago ko ware kwa wale no enti papers ni nyina ni me mo bo papers letter by enti nana de wo ma ne say o me de wo ma ifro ahyehye so ade achen ye adwada me sika na ama 30 million no kra ama maami brago di be na o twimi no abefa ye line so nyina abeda ase nana kasa ne nyamu adana aifro no dru ye no kwacha center patakasi ase me ko ho na me ko ayie ensu to the whole day anam se me de mani ko hwade anam tu ka na me ko ye me ko ya no na fat shobe seni patakasi ya sisitie edan ho white but table bia fancy ho table bia ya decorate na me yam shim nam se misikai de akosuni enti ehwa na me de wo mun hyase na betena me kan mu na me de pu a na me tu ko mayi nana edi be na wo twe miensa 30,000 no kra 3 million 30 million no kra mai ya fa na me suro ma hyase ada wo mu ka se me hia me sika me so me na mu ka se sika no me hia mo de ma de e be ma me mu si yo nana ebesi ne eno ebesi ne nana edin kan me de kwato panyimu bi anim wo ye ne nne ho ye frɛ na jadan o ma fi me afa ye kire no na ye din me ma me wu no hye fridge me peska ne bi aya de enam de ko bushe police station ye frɛ o mu na akosu abrago no nyem ono nko ano mu wo na ti koma ne ba obesu ya na panyin ne se osre me na sabra Isaac na nyem na yira akosu abrago no na me ka kira wanyem na yira akosu abrago ma ya ifro na wi anyem na yira akosu abrago no enti ye chama ama Isaac mutu ama eno o ma pia pemfo na ti eno aba police station onto oba ye na papa ne hu no na onyem no obesu ya na papa ne pa me cha o se osre me sene situation ni sitie no ntimi nyai na o muso o de baba nti o wi a na ya mareho ena me de mitwa so na nipa ya me mobo pa bi se me
minim sani ahokyere siti enti me ye me ye din na okoye enti okoye no na ye chama ne rekwato obi anim se ba bia me de asem na duru enti on frame me no mpa me chewo de beba nana eno so a ama wona kashim ponchra me da papa ne frame me ka chem nam se da de asem na duru ni de in fact omu da me hu so omu pese omu betua ena me se won de waka amaso me hwe kakra ni nyina o man fi me enti me hwedin me hu ba bia me fa asem ne mfa nana mani abre enti bla ba ko so wo ye ho me hu se ye chama no farefo no oni ni di nkomo na me de ko tu na nim se bla ya ade ye chama kwan o de me nam suni enti me sra o ka kire ne se me mpekasa me pasem nanso so wan fa me sika ama me sika no letter da so mo ba sa me fa ncha mo de a kam nim de be ma mo nanso ya boleta ba mo wa beji sika ne de o se me ji me sika bla ne kan ya o ka kire ne se okay wo 20 million da ho ana bla no bi sam nam so on de on family na be sin ne afa no de ba a studio ha de amenim wa fa sika na ama na ye no na obi ka kire me say Isaac no ese wo asase bi enam say sa na tie de amekwa akohwe ti da na me friend no no me man ne bai enam say wo so wo asase no osian enam say sa na tie de a ma me nkohwe na me pa asase ato ena o ma me ko pack wo tikro mu asehen ajoso jaati ho junction ne so ena me twen no ti da obafro ka me ne kwa ye duru ba bi no na enkrofo dwi prot bi na nsuo nam so enti wana me say na wana be top prot e won nsuo mu say me da say bi de me mpe o no hwe me din wa ye din no hwe me nana ye koye bufa ba bi no osipake ya me pake ya pe wo say ma sibla na me ya ma hwe me na me say na hin wo de me koyi afede ye koye nana se ensuo na ye dru su na ye dru ho na no obi dwi no baby a free ba sa e ho no se ho no de me ko ensuo ewru su se ya so na ye pebre o wo hu nipa boni ni e pebre no ko kire me baby ensuo da me so minim bibia na mayam ho se minim ti me dru ho na me se asase no wo se ni na me se Isaac me mpesa asase we me mpe ama eyo de na me se me mpe me to asase we ye ba na me ka kire o se obi obeto nsu asase no anu aye din hwa me ne se be haya na nsuo ni da etwam fa ho me mpe na wansa wo friji so ko afija aside we nsuo bi da ho se nsuo no na ko fa ho no ena me se me mpe ena no ya tina kan num na me si ni kwam nana okoka kire obi se me se me pass asene de oniska bi ode ma me Isaac no me na me ka kire me chantro nana wa bo besia ko ware ya abrago no akosi abrago no me na me ka kire o se wo se me se me pe prot no if it's a prot na ko me mesa balance no ti me se me pe prot no de oni ska bi a ode ma me ena ni pa kro no frame me ka kire na me sister mate nana wo ba je di say asafo run about yes if we be wo ho omu ya lawyer for omu diska me frɛ omu ama ti da be me ko ho na me ko bisa na girl no ho ni se ma me pa che o ma me ye chama no kwa na ba no ba ye no kra no ototo papa so ena wo se ma obenya ba ma no na me se menya no me ni ba bi oti nana one thing so no omu nyina me ni ba bi omu ti o eye gidi asem ena ma me diska ma omu ma ye nhwa de bi sei ababa ko nana ye chama no de one no na ewo station ho ayadwumam ho ono oye de adwuma ono otwa atade straight dress e ma de na unim se ote hen nana mpacho minim se ote afron kwanta ye chama ne te afron na minim fie otim afron kwanta ho na wote no eye hwa bi na ninua akosi abrago no na obeya efro no yese ono na na ti afro kwanta oye wie na otu ye na ode ho ma ye chama ti yese ono ote santa area ho baabi minim baabi a ote
ɛna ne kunu Isaac Owusu ne de ɔno de wonim baabi ɔte kora na se kora de according to Akosua Blago ne say Isaac Owusu no kora adwane kora o say wo baabi Sagalam say ase kora nti wonim baabi ɔnam hwan na ɛka say kyerɛ we na yira Akosua Blago na ɛka ɛna ɛka kyerɛ wo sɛ ne kunu wei ne kunu adwane wonim baabi ɔnam ɛdi anadwoma na semnie ɔno ɔba warefo Akosua Blago ne say ne kunu Isaac Owusu no onim baabi ɔwɔ no ka se okọ galam se ase akodi gala okay ma yen hwa de bi da na wo no mo ware na wutwam na se me fa ha no ma hwa de no wusi nsuo toy wugidi se nipa bai na wadaroma mimi duru ho ne de na ayefro no kra nyanko so enti na dam ho nyema de minim na me ka no na dam ho nyema enti mimi twan ya na me friend sister ba kwa adwo anu omu wai ena so omu mai o ana me frɛ ya chama no no se aba na wo na me se matena ka mu me kɔ ɛna me kɔe enti enu achi no de si hɔ de minim okay afei me ensan hwɛ se ye ya ye ka sei die enti no aba ha de na ohia yen se ye nyemo a nana modaroma matem nka de daada nana mini obia mesra mo wo ma twimadi me so me mpesa wo mo betwimadi efise me nya madwe se me diskane che wo mu menya madwe da se me diskane che wo mu enti nana mesra mo madaro mamomo ame na me sanka mesika ya chama no woda so twa enema no nana otwa ne he otwa no wo baabi ameka ya dwuma mu ha otwa eho ye he eho ya adehyeman kageti adehyeman eho na ya chama keu eho no otwa ne eho no otwa ne nema no wakɔ ne hɔ akɔto ne wɔ n'adwuma mu hɔ sɛ awura nana wona wode me akɔto asɛm mu ntimi hia me sika na nka wayɛ yire no wakɔyɛ saa bi da nana mesi mimini no ɔno so ni te sɛ deɛ me ne wuti me ɛne me nso ne mu da saa de ne deɛ nana me mpɛ okay me so ne me ni so ɔhye na me yɛ bahat pa na me start sɛ me wo no me gya me bahat ɛne na me sua tankwando okura nti wo ya deɛ me de ba yaw no na besi ne nyina wɔ mani so nana obeje di se me ti wo sesi agora me pen wrestling me be a wrestling obi a honam dim TV beto wow bet se me so ne mu se on fa me sika ma me no me nya bi da me start se me gi me sika no oni mini o twa ne ntade me so me twa me bag ye nyina wa adwuma mo me ne di hwe ne mu se ya me so ne mu da ne mpo na na de ya me yakra ne se omra me patam maka ncha me se aba me sra wunua enye anabi ame ho akire me onye bi da na kampo se wa ba me fie mpo abeka bibi akire me nana mumu ame na me sanka me sika ade anini krata anini monye na muntwa na meka se fato so a na ade ato so ama me abai ene takwando no kotwa ne bi nana amafo ti me ka se ni pa bi wo ho a wo awie no ne na me ase eni pa bi wo nti ya na misuro se wo de won se ko ani efisa na na hwade enanu on se me se baby ayaba no yaba kwam ti me pe baby wo kageti e Dubai ena obi ye se obema me baby enti me twama na obi frɛ me nipa kro frɛ me no aba na me twa mani ena o mama konwa na sa nipa nso ye ne na wo soro hobi na o se me de ma ba ha wo enti wa ye ya twetwetwetwe ti me yesa sister ba ko aye no kon sei na wa twe no me hwe baby eho ana adwoa aye sister no kon sei se hwe wo baby a wo hwe menti ase ye te ye kakra na o ka che me sei aba unipa wadwane nam se hwan si man blago ujina asesi ayem se odi ka hu na wa hu gate 12 kageti a gate 12 me say ohun se wo ba ohun se me ba no na se na me nan ntimi nante amenante boko ti se wonu wodi ka hu me kasa ne nya mo sesa ne mama konwa amete so na obi girl bi abefa no mimi hu se ya abegina me hu ti se baby akonwa isi no hwa me no hwa me enti girl no call ya pe ana sesa no ka chem se girl ya obegina he obespire de mi so minim hwie o minim hwe nana enti se mi ko so no kameti mi aye nana ama na bro so na yesi mi family anhye yensem
enti me de fa be bia wo se me de fentinam de abepie mo anim sama me brago ni nua ye chama ene ye akosi abrago kunu Isaac nana so ma fa misika amame a me hira sika ni so kuse de amasa ni pa mi ensen semme me no mu nyina na tie wianum na o mu fa sika ni obeje di se me koto me ka Isaac ni ka cham se oton cars enti me meto yasi bi free no hole yasi o se de yes sada brana ko pem sika na di anam ka chen se me pa yales we na ba keto an na ye me fe ye maka tie no na meto na mkoto we me koto nyan ma da bia ofre me ma na we de na yi nye o ne de nye electrical fault nye anam se nya hwe me ma no nyina ye me ma nti meto na wo mu ese ya wo mu de be ko mazi na na ka no so ko beje de aka ho aw wo se oton ka se ye so ye Uber driver se wo boa no de no dabra wonu kra na huro ka se wo fo no e ka anopa bia me na me ka chiro ọ̀run ne horo kaa ho ẹnu ọ̀sán yẹ Uber driver ẹnu ayẹ ne ho so ọ̀tọ̀n cars ya nkasa na nke obi a ọ̀tọ̀n cars wate ẹyẹ ọdị ẹtọ bọ arọfọ ni adehye sebe krobi asante kọtọkọ ọka asem bi ọsị ano a yɛde pɛ bosia no ɛnyɛ saa nokoro no a ɛne yɛde tua ba unimade fidie ɛkyi aboa ne sunko fidie se jayaboa ne sunko nanso ɛwodo a ɔde bɛwɔ so maami waka asɛm bi na me yɛma hyeme sekani ka kyerɛ wo sɛ adeɛ wei mehyira so kose na me de akyɛ wo a due die wanim no due na no afidie ya so ɛna papa akɔkora bi ya wɔne awura bi kɔtwe mpena na ɔka sɛ mpena twe no ɔso ogya ne ɔntumi ne ntra bie mu a onya ne kwan na ɔso ɔbɛma 2 million sɛ papa no wakɔwu papa no akɔwu I'm telling you wakowu se woni obi yade na nipa ne bie na no ka wo na wo tete no no ka kire o se de wode yami saa de kode no mahira so kuse e de achewa due eye bomb e no ato no e wodo a ebeba na wo kwabrane woni wo yire nkamom enkoji sika amode kwa akwaware wo hwe nsu eto ye ni ntie saa wade no e ka ba fie na ye kobo besia de ko ware ma ho odin enya wa ho odin o nti obi ho odin fa to chacha krachi ya kwa akobo besia one ne yire we ya beje wonu akoka bom e de akwa akoware eduru ba bi esese utua afi de adane asem na sintudua no de ebeba de nam ne so ebeba no onue enu ya na yedi dom wanim koda na idua se adua no afa nipa nan kɔ se weiwu na we besom eye na yi a na fa ne kɔ ɔno nso kɔ na we besom be ye na yi a na fa ne kɔ saa afa nipa nan ya na mienu kura sa da wusu eya asem ba ko pɛ huntie o se ya na asem no ebitie enti ya cha ama wo ni mami oni ni nyina na ti dwom oni wabusia hyeda ka bomu aya adwen se ene ye bebo maame ne fom enti no be yes ade we wo manim ha eye krata na krata ya wo manim ha yi eye Isaac Boateng enyu owusu Isaac Boateng sasuchiri declaration by Isaac Boateng promissory note oba de achi ame betena se na kire mu kotwi mame ene fie de obe kire
of 11,000 Ghana cedi. Oh, me do be kwa abi. Oh, abi wo ho, me do be kwa abi. Na we kuku asisore je brofo ana. Bia. Se brofo ni bibem. Na me menhia na kuku asisore je a. Unchirem. Menchirem. Kila nchirem. Ai, ti se mo hu se bibi wo ho na sa po afa so. Ene wo hwe. Sa chichiri we no, e wo ho free tete. Na nso nam de waka ntima yi afiri. Ene yi free no kuku asisore je menhia no. Okay. Isaac Boateng of house number E7. Me Isaac Boateng a metifia ne number. South Central so edwo South Central so ho no na metie. Asante Mantem ye mu wo Ghana. Me wa Asante Mantem. Do hereby solemnly and solemnly declare as follows. Solely no ma ho. O de ka so free na komam kan sa. Tiefo amutie mo mfa sa. Solely no free na komam. Edwo shebo no. Me sheme ho bo. Nti enu de ye bo agu. Number 1, that the declarant herein and a citizen of Ghana by and nationality. I say me Ghana ni kron. Saying to them, we cannot hear the simple, dear mammy. That I hereby on the 12th day of November 2021. Hey, any uncle fit more day. Also, me do me nu. I done it to say 12. I dare to do me in the year 2021. If you do near you back, hey, receive cash the sum of 11,000 Ghana cedi from Gifty Brago. Meje sikapa yeah Ghana sika. Ai meje free Gifty Brago. Oh dear Scandia 11,000. That I promise to repay the amount with income with idea with plus in and with in WOODEN enya within adentina we so be kan within homophone English teacher me ma kire English da wo te e be ka homophone wasam di akire English teacher me mete wo ba be ka English homophone di akire me ja kwa me wa kire English da but David English teacher nam te ha no mfino obo me mfino oko school nko teacher o che na de o na kire wade da bia I promise hono. Yeah, he no I promise hono edru I promise to pay the said amount me shebo say me tua sa sikai within a period of 6 months. Me de bosu mi nsia pepe. Ene betua sika ni. Akwati more. Enzu 9. That I hereby promise that I will pay amount of 150 cedi to the creditor or every week. Me share boss na otwi bia no metua 150. No no ye obetua to the creditor every week. Ai. Mama, na otua sa 150 no every week in the month. Every week na na mpacho. Otua sa ba bosome miensa no credit ye de. One to be okay. The account declaration. The here na here. Okay, number 6 equals to here. Equals to Swabam. That failure to English teacher. Mama spell him out. HONOUR. Say Bob. English teacher boy. Boss ready. Obo ube to me abo. Jata be there. HONOUR there. Honor. Obebo now. Failure to honor my promise of the payment of the said loan at the given period, then the creditor will reserve all the right to take any legal action against me or deal with me
accordingly. Sa krata yen sem amaka ne mu nyina no se bre ni du na se me ni me bo hye so a mra senia Ghana mra tie no maami ovani me eno ya Isaac Boateng de no anti ye wanwan papa Isaac Boateng de no ya chama senia omu nyina sa no me enso kobo obi the same thing 6,000 ena akosua brago ensu kobo obi ise nipa miensa no obi abo ni na abo kraka de tonso yo enti obi a onomo Isaac ikura de abusumi nsia na oye na dwe so odi tua wonder oye be menti na enfie numu asesei nie ontua aye no wo de twato a wo ni Isaac ne kasa aye da be maame nana me pa cha wadaroma efri na yefro na chibesi ne meni sei Adam di hu na menene kasa aye no ye da menene call prot no so no ebesi na benfie miensani mi hu nanim da onfre won ka ahwenche nana ne number kwa wa change no minim ne number na yire ne nso mfre won ka ahwenche opemu se me de ne ba ha na da na ma obae no beka se ne kru na adwane no sada na me di hu ne yire nanim ye chama na won ne wa patam ne nso kwa obia wo mu miensa nyina obia. Okay, memma mabedwafo no ensemisa kwanya ba kumienu bi na onumu abusa Hamidu Yosayo ose good evening enemo amohwe me evening ne doso pa nyankopon nhira mo ya na mo de baabi amohwe free no na mo de abaso na eno aboa ma yahunu mo why kwa me diamond o se ebusa no ma na bio me de be ma why nyabotre be hu so ani abre nana ya akrobi asante ye frame Frank awiai me manu abedwafo nyina anso ha ya teda se ebru se wonso o ma ya ha na onso wa join ne nana ya akrobi asante na wiai ahoma ne so ayehye na me wo Germany edu Robert na me nso me hwɛ mu yi edu ye nso ye da se ebru awiai ene wonso wa ba ahoma ne so na oba abesumbi nana ya akrobi asante you don't share no duano no kan say ya anya de se ekodane na nka sie jai ma eja Moses ewu ansa ge ne nso so de eja Moses yakotwato o share de asem na your friends Jennifer Hefziba wasem na wo kan de nka ehu ge ne so de eja Moses yakotwato enti enu eja Moses so no na wo mo ekone doso why entia why enu ntia why Aruntia why no I'm voting Zembiasio I'm voting Zembiasio Zembe opa samwaka no bia yema due na wo nkumu akofi say Moses be we won tin yema biase okay dia na apese obisa maami nsemisa mienu 2 bisio aba akon aha ebra wo mo baaye no wo kan say adansifo bi ebesen san ma wo mo mete ne sa ne tie sa dansefo no ebra a wotwe a entwen na wo hu wo mo no de na wo mo ka yo me da se de tie ne se papa ako ye chama beji ye no o ma akosi abrago na be san ma no asa dansini kabalo na akosi abrago so beji ye no o ma Isaac Boateng na be san ma no asa dansini enti we beji ye na o ma we be san ma no e kakra na o ma we so o no so beji ye e na we be san ma no enti Isaac Boateng na o twa to no akosi abrago so na san ma no esa gidi enti e na me de ma wo mu sa akra we so run about one na say if run about they say so run about ye buagum ti ye fam ko heba mensia na be mensia run about because say can go na akwa de say ye paka for ni ewu no a ye kire di aginamu dini we ye di aginamu ama we ye di aginamu ama we so di yem na kwasa na sinsem di we di mensia run about na ye sia ne ha no afei bre no a wo de call wo so de call police station no ani abre pa no wo mo miensa no se ba ko ne baaye na wo mo mienu o maka no efiri wo no wate wo mo nka no wahu wo mo bio na den e na wo mo kae me pa che o mo wo akosi abrago ati koma ne baaye no
akosu abrago no besun o police station ho ma anso won de Obama ne ho ana Obama wo nyina Obama wo nyina obejira ho ma wo nyina sese nti obeka say sese no omo ma memre enti esa sun ni se na no osinyima wa etwon no na chief inspector ne ka kire me se o sere me ipanye ayesa onyem enti opa me chew me de me ma ne mre kakra te ba sa na che se o ma dwudwu o mu eno na sai shema hometie ma me sai de call runabout wo ankofo ne ho no yes enti na monje hye ne ye se na otwi bia na obetua nia ebeye chop money no ama me enti ebere bi du na unia usika tene no a na wa omu fama de ema me sa pepe na wo kratem ena omu gitum ena omu tua na awotwe ne be ensia bi ai eno anu ene firi ho eno anu no enti afa omu bejai no ewo ma be na otwe biensa na omu de ba ko de aba ewo ma be bosomi na omu de ba ko de aba afa eno anu no enti se ho na e ka kire o se wo bi adwane no akosi abrago na ka kire me se ni kunu no aize boatin no wadwane o so okọ galam se ase akodi gala eti wo hu ba bia wo no an yire na ka kire o se adiki wadwane wan ka so watu kwan dabi wo yusu kasa o so wo hu ba bia wo no wadwane aja no so okodi gala ne ke se wadwan wo no kra ne kakra aka na aka no bebre nya kakra aka ni bebre tese wasan ne na wo abrago abrago no so ewo ba de da enti wasan ne na wo asama no bedding or the bedding ni bi abeka so wakasa mi kuna tukwan wokopa adwuma aye obi kana wadwane so wadwane obi wadwane na no ochima eja kwa be onso bra na onso nsemisamienu bisa onyame ba eno o say this is my granny's favorite program na na krobia onfa odwuma die yi ni agrokra Mate Ebru medase eja kwa me de na apeso bisa mi yo nana medase ma enche tie fo bi aba eja kwa me omko ya efro no ba ya obedase ho no tete de ni kunu ka se o ya efro no wie ya na o de aba me bwa nti yoko ya efro bedase na o ba adwom no udi ko bisa ne se ukunu ka se o wie ya we de o de ma de ebra ko bisa na me pa che oba ma patem ho enti emra oso me sasa odamase no obu ntwere ewo manim eya akosu abrago no ba ne kru na amabi enti me kru ano me ye me sasa se de omu ye no enti me ye me sasa de me sahwe me afon so se wo hu de omu aye ebi za samna ni nyana na ochisi ne mai ebia mai bebo so me kru na mai enti me ye me sasa de me sahwe me afon se omu hu oni kuno tale no ho asem na me bisa na eno ka ho bi na ma me bisa ne se wo hu de wo maye no se ma me pa cho nkasa minim bibia nkasa eno de yes an fisa na ne na fofo di na chi onu su kuma si ni abaya on pese na nim begu ase enti man kawe o kan se man nkasa men nkasa no obu ntwere sa wo mani ena me ja no sorry ko mo wode ko hwe plot na oba ba ti akira asem se wo se wo se wo mpesa plot ne dia ene wo ni sika bia de ma no action be na otekie me pa cho eno efri wo no ena me ko ka kire ye chama ne se ono na de akosu abrago bae ono na edi Isaac bae fi se nam akosu abrago so ena ma Isaac so ba ba ji sika ne bi ntime jimi sika ne nyina efri wo no ye chama ho ba bia moton ade no mo muhima wa na mo leader bi wo ani ewo leader ho ba isanse ono no on try ene ni binti no ono de oton tade ti on kan ye kuo no ho area ho no nko na o ye sa business ni bia na wa pode nya business ameye papa adoye na me ye na face kra na ito da bi wo ho a ye timi ni pa be 30 ni akeka ye ho abom eda bia we de bia 10 cedis edu na wo twa na etu ama ba ko ye timi ye sa de ne wo dwom susu sa oh ana mwa susu na minim sa me boa no minim sa be kwa akowie se kama kwa akowie ni fie baby o ti besi samre ye chama akosu ebrago Isaac minim baby obi e se se obi bisa se sika no mo fa di obi so mu ntua obeji adi meji adi pa ko mo betu ya papa enka fie nan enum ba ko ye num ba ko ye nan enka o mo tua mi sika ama me ana mpacha me dasi me dasi wa ko bo besia de akoware
waware awie emfie nan a senum achi besia a wokɔbɔ ye no tua nipa ni sika ma no a adane nasɛm ade aware wo honson ye ba force se wo be ware na se wo honson ya is it by force? It's not by force. O person will marry and the marriage you don't have money. Is it by force to say do the marriage big? Na wo honso besia na wo de ye wasa de fan ye si table bia ho na wo be de kura ti usika nya mfaso wo be da ti usika na wanya mfaso e wo so hwe ene wo ne ene sa asem we ye asie anya pe 150 million di ebi no mo ye e ho anam de me sagu mi ti se mawu ye nana ababa ko nana mami musa o sa asem we se die na amo agye adie se akosi abrago ni kunu Isaac Boate wadwane ye gya wono akosi ande na amo agye adi se nana me pa chaw dia mama agye adi ni se wa change ne number me ni number biem me nimba bi so a me hu no ena da no so a me hu akosi abrago no na no ya o ka cha me se ni kunu no onimba bi owo o ka kire ono ni se o hwimakọ okodi gala okro bi so enti amama gie di se wadwane agya no maame nka no kro bi nkire o akosi abrago na ankasa no enyini ni hwe obi a waba post station no waba be share crocodile tears denchemsu enu wabesu na wahu ne mobo post ni apa o chew na wagya no ma ne kọ besi ne setede ontua sika no se nipa we yi be ka kire o se ni kuna onni mienu be gi se sika ne ka bo mu de kwa ware ye no wadwane a wo gina di enyini ni krache no o hyekumase ye ya fasa asem no fatu trim enwoma abrantia ne boye e wo my Ghana yimu no o se kakra be kan menya wadwene se sebe unim nyansa esni obia wo wiase hwe baabi awo wunyansa ekokopem no eho no obi de hya ase enti wudie bibia ni a wo se media me ye fast wo ade we pa de enya fast pa me ya onua obi ye hurry up o ye faster obi nso ye hurry up enti de wu ye bia no ene me ka asasem we wodwumadie ya hyase dwene hu mienu sese ye ya ye ka sei wo ye chama woni wonu akosu abrago ena akosu abrago kunu Isaac Boate hwe obi tenchen obeka se mo hyeda na mo bo trimupo se maami wo mbe bone fom enti na maamo yes ade no o de mo me hwe ade bi se mo hyeda ekone nam ye ba ye no so kunu toka enkosan de ba be yi maami wi ba kono no mienu ekone nam ba ya o se ne me wasase o se ekokire ni nsuom nya oba nam pese mbone fom mo huna na mo dwane nya fom bo nam pese mbono a na sebe wunsusu bone edema obi no na osoro otehudin na ohwew yesi krachi no a wokura tai no wo pebo na wato de abo anoma no kaka nani ntantano aho wo pe baabi na watu ne nan na wode asi enti anei wode ya wadwen ne se maami wafa nsika no adi umfani o umfani o umfani wanhwe ya ubetua eka no aboroso ubetua kusi sesebe odoma nkomankora de befrew monhwe ye asemi ba ye jataba ye chama oye dwadiniti se maami ya akosu abrago maami brago onu nso ye dwadiniti se maami ya woni ni kura Isaac Boate no e de anamo na motu e de afasa asebue ho yo na that's asem eba han mo 7th March ni 2025 ana onde asem ne bedan na eba ye no ye to ye nsa frɛ akosu abrago no ene ni sia e didi kan oba no ye ka chense oba woni ye chama ene ni kunu no Isaac Boate emra maami de wanya Isaac ni number ma ye because number de ma ye no na ofre nko nti ye de to wo manim no me ye so meba ba oba no
ono nko na di kan bae hwan nko Brago he de Emilia G ba me so fie mo frɛ na akosua Brago okay ono nko na bae ana obae ka kyerɛ nse da bi onko fa ne sister panyin no ya chama no ne kunu no ene Isaac Boateng no emra office nti ho na ode ne kunu ne number ankasa maye okay nti okoy no share say every time no mbeba no kofa ya chama ene ne bae na Isaac nkan nti me frɛ Isaac no na sabi asama waka no na nto asum I say it make sense to yen Kenyan sasem na asama waka na nto asum nti okache say maame ne ba bi odi be ko bi onfa nko won ma no na omdo metumi aba omadi akira ba ono de onsi ana nsi hechina Isaac Boateng no as ne numa asama waka kire ye eno no nti mi bisa an say adai no so ba bi akọ no kura akọ mo akọbọ krata to so amadi kan twie bi di ama no na de akai anya fe na ode ne be ne na mu Otec FM na ma ne surade eno nti na ono maba na msu okay eye no krese oni sika wo ho no se akata 14,000 on ho ebrebe na ade ma no se bra ono benya ebra obenya wo wakọbọ besia akọ ware oyere akosua Brago nipa akọ ma obesia ma de kọ ware ye no wo ka kire nse bra obenya na ade be ma no to aso bra ono mu benya na mo de be ma to aso na odi kan de ko dan papa bi mo tutua bi de ma no ana akasi nti wonya abotre ono no oni ha otu kwan nti bra obeba no wonya bia o mo de beba to aso ana medanas nti ye chama ne Brago bae no ana e ka kire wo se di akwa ye no ma me no ya de o so ogi ne sika ni nyina 25,000 eno hia efri mo on fa hwe nto so onye bibia ne sika no hia okeka bo mu de esi no nti mo nkofa na mo mfa mbra ena on be share bre bi se ono mo kọ na o makobo mo ho na mo gi loan bi na o mo de aba bitua se sika no na eso okay to mo be share ni 1 month bosome kro nti bosome kro no eso ye no ya mfre no ya nye omo hwe ye ka kire ma me so onya nto boase mre tenten no kra no watwen na nye bosome ba ko edi anim ye omo be hye ti onya nto boase na ye ntwen sa 1 month no ti ho ana ma me nso se de enu nti no de abedan ye nti ye be ye bia no wate ene ye sere omo se omo nko na de omo eyino omo kodi hu djuma no omo kodi hu djuma ebra no so a omo me nhia 1 month ne so ya ofre Brago na akosua Brago na asisika ono mkwajina nso ye omunni sika bia omode ba ono nyenyae na sabi moni ya ba besia obia ne mo anye bibia bia nkasa ntia mo be hye bre se munya kwa mo mra meka bibi ntia ne enka nkere ma me biko ye ni munyam ana ye de agina de amamo nti fon so na wakasa asem we kire ya ento asom yi nti ko ne bre bia ne frɛ wo sister na mo mra na de mokɔ ye kosi ye se munya bi o se munya oni ehunu ana mo foforo ye nyina bitu a metime de maame ne sika ma no afi ofre na on fa bi nti maame sende omba ye no we have pictures or the bar office wo na kire se ampa obeka asem bi se o me sende de ma wo no sende de ma ni nua ye chama no we ye hwan na da so se mpam cha tie for Momra TV de so se wo ba Facebook na YouTube ne so na wo hwehwe Otec 102.9 FM Otec 102.9 FM infonyini no eda so we ye hwan ya chataba Brago ni akosua Brago na ye friend Emilia J no de J bosia ware no no de okọ ware ye oni ne kunu disika no kọ ware ye oni oni aba na tene nchen okay enti oba ye na e twa ye na me de Sunday no se omonye na omo hwe se yempese ye de asem ne beba fidie so because omakoye busuya te maame no so hu ne se ne busuya ni wo mo nti no ne o fatoso why enti e de Sunday man no say ai won ya we so buy ni itwa no picture say oh sa o say ai ya we enti when the hunu no ye ne hwe say wo wasama abeka ye ne ma ye nya hu mobro de ma enti say wakwa asama wo sa de betu ye ni muni nti se say no waka de a ye de bi ma ne sister panyin no say na no ba be hwesa picture ne de aminim na unfortunately wo frɛ obi
na onim number na me say ye de friend no o free obi na be frame me na me bo ni din sister ye chama ani o say ai ayi no me ma bedru ho na wo yi na wo ka so be ba no makwa akoto phone na wo di sika no ma me no makwa akoto na ma mehwe ana me say da bi o ha Otec FM na o huzo ayem fo so ma bon samfo o ka te phone no me friend back friend no wanfa and this is here ye di nkomo yi ana me say me friend no ye call waiting ana me sa free brago no so ye call waiting ana me hu say omo mienu e na edi nkomo no omo mienu kura na edi amanfo na efrefre won omo frefre won na omo mienu no so afre omo ho na omo di nkomo amanfo na efrefre won nya omo mienu na afre enti me frɛ Isaac number no na no nkoi enti brago ni di nkomo ni wie na ofre yen say di enti ameka say omo mienu na di nkomo no brago ne frɛ back ana me sa me hu na me frɛ no back sisi ana na me ni di nkomo na me say ma me ni sika no ho asɛm na ye di ho nkomo ayenye ya adwi say yentua no kra na me ne me sister ka ho asɛm etuo ne beto eno na ye ka ho asɛm o hyedua ne so a etuo no papa ne say akora wo wianka o say David o say papa me pa cho mi si o say David mensi etuo na de obeba form to aso eno kra na ye di ho nkomo yi ene me kunu na me say wo ye conference me ma hu say be ma gina so ukunu no ohefa no wo ai ukunu no de onye yi ebeba ye pesika no na kia betwa ni nyina free ho enye se yesi ye ntua entimo de yesrɛ mu de mokoye bia no mo ntwa so yesrɛ mu ye pamocho na be de betna asisi ya ye di hu nkomo yi ntina na omo ye omadwen se ma me ni sika no ombetua ye de yew na anya wo ya ye nya wo faye maame a otemanim hai memenim na da badmuntie hwe amanfo nsɛm a ye kama wo no mo no de ebeka ebetwini bia no ye bedane tamfo de ma no sebe yetumi ka obi asɛm na enipa tumi asɔre atia ye nanso odoma nkoma a woka ye ho no ota ye tinti onfa ye nsansi fom ewiase obi tumi to obi asɛm kora keke edi de ma no sɛ sika wei sabe maami obetumi agyae se ode kyɛw nanso ohu wɔ nakomam sɛ sabe wode adwemmɔne ene waka bom e de aba beje sɛ sika no hwɛ ye chama oni wunu akosua brago ene Isaac Boaten sɛ enipa miensa wei fra busua mu a muntie de America ne yi ɔno fra busua mu a abusua ne mfra sɛ enipa wei na animu ya ɔmfa saa maami sika no meto nyɛ saa mia medi maami yanim nam de na kɔ baabi na yɛnhwɛ de besie ewiase papa anya hwe abɔne nyɛ hwe hwɛ nipa bi de wɔnom wadwe di nsamfo wɔ kuro yi mu mia medi saa maami wɔ yanim nam de na kɔ baabi na wo wie de wɔ ya a wodi sika ne ba ɔnye fa sɛ ɔpɛ sɛ fa na yɛnhwɛ de bepie kyire miwura wawie na we de ayi ba ko ye fa kyire abra asem ne ba ye na ehu so mo ye sa ye fa kyire kwa adesima ho ekobusibisa o ma se ko ye nhwehwe mu ehu se sa su ni ban a o mo de ti edwom ho no eno no o mo jeje nkofo sika ye gye aye ntua ye de twawo mensiaro an about okay akra on se ewiase aye we se wo de trimukan enante a ya na eye pa enti krobi asante kotoko se adwombone eba akura trimu a otonumum ne sa enti ne sa ono obi nam ne nipa ni trimu fitaa no nante ne sa onso so di esum be nante a ensan se wo trimu yesum nti wo beto amenem na wo beto no mum na de wodi ni trimu fitaa be nante ne be nante han mu na wako na ya ne nipa bi nhunu saa ahun se saa enipa yi miensen eka wo mutribo mu sebe ombesisi maami anaso ombebu aba akwase yi ohun sese omumu hwan na asi ne ye enso ebia nko omu ditirimu kan ne nante ya nko omatue awie age foforo anampo saa bere nko omu so bo abosia ne bi ne yomisa sese dwetire be ne guta wo mo yese mpo ne yetete se wo hunu se maami ba no wadoje afa ba bi ndi emu ya ngeni enko ye enti adwembone wodi adwembone ni nipa nante a nyame hwe esum a wo tirimu no ma wo nante sum no mu na de wodi ehan no ene kroden be nante onso be nante han mu obekọ nanim saa
On say maami om ko ji ni sika nko mbe so mbo ne fom no maami oda ne private car mu wo mo ye wo ma dwen say anuafo mienu ani ekunu baako wo mo ka om ho bomu a cha ama na afa baako no so di kra de se mponi a Brago na Isaac benkura woda mamu wonom ekoye ye no maami sese no wo mo se mo agini sika nso wona fo mutimo wo ye na dwuma wodane kam enso so mo na mo doje ase de okotu gala ekotu o so wakoye de ye o ndi wi ase woni obi na mo a fa tirimu fitaa ne nante se de kwadwofo su maami tu no fo no wo se kwadwofo tirimu fitaa nante eni so be yesi ya se ya na bewie wo enti ebra wo mo hyehye se wo mo beji awura yi sika na wo mo de akwawade na adwembone wo akire ntidie ne ziye ensuo beto ye nyankopon de ohunu akirikyiri o ene ohunu de wo wutirimu ene ne eba de odi akyire wutirimu fe kura no nyankopon nim enti me bisa me ho se enti se ne wo mo ya adwen se wo mo bebu maami no mo de akwawale enti awale no ebegina be ya awale kronkron nie ena woba no atimi tuna anim tuo se mikuna adwane hwe din bi a mojema mo se mo anyem adwen se sika no mu betua nyankopon onhyira mu o ton mu be kɔ ne se ne amokɔ na fafa se ne a emfnama ebo atentrihuo no enti wo mo ba ye wo mu hwan na o sesa abrei okuta sika mu oduro pa ana se wodane ka mu de no so otonton ka ase kura no a ono wo ye ikɔ galamse enti wi ase so no obi nam wa fa trimu fitaa ne nante okay enti so mo pese o mabra bo si wo mu yi a wo mo nko pesika no metua awura yi ka na no me na ebeda wo mo so no emfiri wo mo so efiri se o ko nipa yi ni trimu fitaa oba besi ya o wo be ma kura o be ma da obi bi so kura no wo anya bosia ma no wono mom ene wakwaje na bosia jisika fa ya adwuma didi ho niam so mi nibi we nka ye bone dibi ma mi nibi ya agomane no atam ni sika dia maw wo se ba bia me ko ye wedding mi hia fine bi enti wadaro maboa mi wa mo mi amanim gu ase no wasan hwe no wate no dia maw na sa ma mi we enka ni senka aso de akoprapra ne dem na akodwutwe ne dem kora ma ne se wo de ne kanti wo nsan nya asempa enka kansan tantan enka ne ka ni besi ho anu akosansuo na de wo mu agum na go atwa ties no ho no afa ne se bob wo ye ne boy enso we de o san bie wa no na wo kansam se ne a wo pe medase wo mo pese o mabra boko yi a obi tia ontu wo mo fo nya saade ya ya ka na beto aso medase eja kwa me na medase ma mencha fitafo na mo akire ya bigini ni master na kwabra okay master kwabra na no so ye me light man yo yankopon hira no na nse nyame ya wadomo na onya Highlander na de we cheme a metwe akiri papayasa yeah so wo de cheme a wo na de cheme o yeah metwe akiri papayasa wo de cheme no me ka me bu be metwe akiri papayasa sure mami wo ye papa o wo ye papa o yini yem se me nuanom me ni ma na tidwum a nti ye je na so obi ka se je aduane hye wo no peperepere mu a wadu atem oni watem na mum papa yintia ma men kan kire maduru no masisu se ye mabosi anware hwe bank se ke mabosi anware anka bank fo be ka se wedding loan what wedding loan da what wedding loan da ba what funeral loan what I say what susu loan me bo ba what wedding loan da and that means ye mabosi anfa anware se wo so kwankora chai aware sa me bo ware adofo be ba bedom me ama matua imagination enna so koto yero madwene ho se o ma menyi na me wadofo me yekuma se ge hwe ambe bon na me am say obi aba sha every mo ntwe ni jiwa tire bi 1 cedi akoso ani 5 cedis obi a mama envelope ko ko na di ni akire no ukotia no ade koso kese pa ni 5 cedis wa ma nso hu se waba wa di envelope nti wo ewiase ne pe binom ama papa ye kra na afono papa ye aboanum oye obi papa kra na wo san suro wa akire wo ho akire wo na me menyi makomam me wo bi na me famwa wa ene masedani wo ho akire na me moa wa ene we na wo de damase mayeye eni sa ade we ya wo de yem ne bi musu ban practicing ni pe binum sei
e na ama ebi mu ye papa mu bi mu kra na che se akoya adwendwen na ato adwendwen wo sem hu bia obedi nti na obi ehia moa na nipa na ede wayi nani ama ne se boa oba beboa ukra no oba beboa yi o nyina ye obeyi ni bonia ye ode ibonia ye na betua neka nti no oye papa kra na emfiri ni mu ade na ya nipa binu ma nipa binu ye bone sa eye bonia ye sa ade na me kra de mentiase uni sika eye by force ka akokoware ye bobesia ade koware me de nka menim ne se ye bobesia ade kokoye adwuma na amfaso abaso menti bi kra da se ye kobobesia de ware we doesn't make sense nya se bie nim se ye kobobesia de kokoware awale an faso be na abenya wo so e the income ebe brew unya faso bia nta de nti na wo kwakwagi sika ele akwakoya oba ho ade ori kwakware a wonya faso bia wonya sika bia mfamfiri mu ebi mo so adwen ne aye some style bi nso ya kwaje busian e de bebe ware uhia na sika mu kra unim ni abenya ware wa awale no krase unim sika obenya wase na watumi akwaje sika na de wo meka se mekoware na manya people dondo yentu fra ayi fra wase ngume so a ade awale na nye ya ana o wale a oba no bewu ana be ma ne bewu ana monwo me aware de senka peniye mu pa efie de na nka wa ne simple na call baby people eni bone kra na wo san e twe di wachi e ka bohu sa keke na kire se de wo so wo scan na se wa ware ne ye de emfa so bia ni so se obeye people efie de na ye de e ye okay ye nuanom na mo pe aware ye chencheren no we fa so bia ni so ammoa obewie kra na ekwa kra sa akwakode wa aware na se na afi ato ne ntokwa nipa bebre aware ya egugu nyina nyama hu hia na omde mo hihye te ka ho na aware enya papa enkosi aga enkosi hwe mini adofo mesrel kwa ocho mumiefa we entu yetrim aware ya chencheren fa so bia ni so na mumie nsua ekwan ye befa so ebedi no krama ye ho ukosere obi ade a da wo be hye no wo de sesa da ne kra duru ho na de wunyo sanka de kro na kasa de etumi siese bibia etitu ana mo na de ko nipa ne ho na ko kirekire won nsem mu kire no nipa no ye why na betumi akasa wa be ka asem wo ya kire no onyi ntum asamba anu ya ne yedika enti wonya botre na wo ko nipa yi ho na ko kirekire won nsem mu kire na nipa no ntumi kasa ne awaka no oni bi ene wa ba beka ntumi kasa chinchina achi oje obete wase mumie ndi no kra ema ye ho na mmoaye na da achi bi ne se ye konsohwe mu ye hia bibi ne etu ana monko bi ho no ma nipa na fina komem na ode aboaye na se ye di no ye ntro na ya ma no kra ndi anima abire bia na ye be konsohwe ma ye nya oboafo emmoaye medofo mede besi ya da se ne ye be sanso ato aso mede mafa mafutuo sanso na mejiri se won so wafa wo dia afri mu na wo de betu anamo wo de bebobra wo de betu hofo no watu afoforo nso efo mede besia mede ne yana na akosia adepa da se ne ye be sanso ahia biem se ma ntimi nka biem a mene mo edi enkra bye bye. Have you ever tried to buy something online only to get scammed, or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Coplan, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Coplan is here to end their frustrations
with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Coplan to tackle this problem. So Coplan uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Coplan is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secure, knowing their time and money are protected. So why not try Coplan for your next online transaction? Visit us at www.coplan.coplantechnologies.com.